Ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ me ma obi biara kɔ abasa nso ma obi biara atena ase. Aha ayɛ Emergency Ghana TV. Ka me ho ne ɛnnɛ ɔbɔ ade no ase sɛ ɔnnɛ nso ɔde yɛn nkwa asan nso afam yɛn biam na mogya redi yɛn mu afurusane. Ɛnnɛ yɛn maame bi wɔ yɛn anim ha sei a mfeɛ bi a atwam mu ɔde n'asɛm ba abɛtoo Mama Efe anim ɛka ɛkyerɛ ne nsɛm mu sɛ abranteɛ bi ne ne ba awo na saa abranteɛ no Ɛyɛ ade a wayi n'ani a wɔnhwɛ ne ba no nsan nso nhwɛ ne nanaa no. Maame yi ara na awerɛwerɛ ne mmɔwerɛm de ahwɛ abɔfra no. Na aberanteɛ no te akyire a ɔrekeka nsɛm bi sɛ ɔreba abɛgye abɔfra no de no afi maame no nsam a berɛ a ne taku mpo anaasɛ sɛmpoa mpo ɔmfa mma maame no, ɛka a maame no abɔ wɔ abɔfra no ho nyinaa no, ɔkyerɛ mu a, ɛbɛyɛ kwa. Ama sɛ wasan nso abue n'ano asan nso adi maame no atɛm, waka asɛm bi akyerɛ maame no a, awerɛho ma maame no nso de yaw nso abɔ aberanteɛ yi dua. Na abusua, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie nea maame no rehyehyɛ de afi mpanimfoɔ hɔ nom, na afei yɛba a, na afei yɛatoa yɛn nkɔmmɔtwetwe no so, na w'adwenkyerɛ a wɔ no, wode ato comment section hɔ nom de ama. Mɛsrɛ wo ara sɛ nnɛ ne da edi kan a wohwɛ dwumadie yi a, wobɛ like na afei w'ahyɛ na w'asubscribe de ama me. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie maame no anum asɛm mbra sisi a. Fasi, wo ho te sɛn? Me ho yɛ na mo nso ɛ? Bɔkɔ, Fasi, ma me gya o, nɛnɛ yɛ fiada. Wate aseɛ? Mm. Yɛnkɔ ɛ, ɛwiɛ wo na anam. Mm. Ɛyɛ bɔkɔ, sɛ ɛnyɛ bɔkɔ, asam na yɛ asam dada. Mm. Mama efi mprɛ so. Mm. Ɛna yɛde asam no ba ha. Okay. Nti yɛkɔɔyɛ na akwadaa no, wɔn de no ma, ɛma me efi sɛ memfa akwadaa no nkɔ. Kasa kɛse kakra na me koraa mete a mente hwee. Bɛrima no ɔse mamfa akwadaa no ama no a wɔnhwɛ akwadaa no. Enti asɛm no yɛ asɛm a ɛwɔ fie adada. Ɛwɔ ha dada. Enti wo ba baa na ɛne obi akɔwoɔ. Okay na yɛka sii sɛn? Yɛka sii yɛ no ma mɛmɛ fi sɛ mhm. memfa akwadaa no nkɔ na bɛrima no ɔmbɛyɛ akwadaa no ho adeɛ. Nkɔmmɔ yɛnya nii koraa na wopɛ sɛ wosu. Awo. Adɛn? Ɛɛ, mama. Nkɔmmɔ no hyɛ aseɛ sei na de su ne ba saa no a, na ɛyɛ dɛn na ɛyɛ wɔ awerɛho, mama? Ɛɛ? Bɛrima no abu kwasea dodo, wahunu. Nti, ɛsɛ sɛ dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Sisi a no mede akwadaa no kɔɔɛ no, mehwɛ akwadaa no na ɔse akakakra mɛma awu. Ɛna metwe akwadaa no manso nti sɛ mewu a obedi akwadaa no fa so. Oh! Nti sisi a no mepɛ sɛ mo kama no te sɛ sisi ɔsɛ ɔhwɛ akwadaa no. Dabi to bo wo se ɔka kyerɛ sɛ aka kakra mo ayɛ dɛn? Ama mawu ɛna metwe akwadaa no manso. Na woanya mfie sɛn mama? Manya 54. Na woka kyerɛ no sɛ worebɛwu anaa? Anaa saa bere no na ɔyare? Dabi menyare mentwe nyame. Ɛna wase no. Ɔsa kakra ma mewu. Bɛma na ɔde sɛn? Ɔde sa na ɔsan de me kɔɔ social welfare. Ɛnfa? Social welfare deɛ ɛwɔ Ofori kurom. Nti ɔde me kɔɔ na me ka sɛ 3 years na ɔhwɛ akwara no. Na social welfare foɔ no ka sɛ ah na 3 years na wɔhwɛ akwara no wasan de maame wei aba ha sɛ wabu maame no koraa kwasea nti ɔyɛɛ na ɔtee telephone koro na ɔfa telephone no pii abɔnten ka sɛ ah me me kɔtie obi frɛ me kɔtie aba. Ɔkɔ baeɛ na ɔbɛka kyerɛ mmaa no sɛ, ɛɛ me ma yɛsɛ yɛafrɛ me sɛsi sɛ maame yɛ wuo srɛ nti mekɔ asam no masan aba abɛfrɛ bio na makɔfa akwadaa no ma. Na social welfare no kwaadu bɛn na ɔde kɔbɔ wɔ hɔ? Ɔse ɔpɛ sɛ ɔgye akwadaa no kɔka ne mma fɔɔ no ho na ɔhwɛ ɔmo na me mempene. Mm. Na meka kyerɛ social welfare fo sɛ ekurom deɛ Sɛ woanware me ba no a, wobɛba abɛto a, wobɛyɛ akwadaa no ho adeɛ kakra ama yɛn ansa na yɛde akwadaa no ama wo. Woanware yɛn ba no a, yɛmfa akwadaa no mma wo saa. Okay. Ɛna wɔn sɛ saa deɛ ɔnkɔ srem na ɔmmra na ɔsan bɛfrɛ asɛm no wɔ hɔ. Wankɔ hɔ, wansi hɔ bio. Ɛna ɔka sɛ ɛɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ mimi de asɛm no di kan ba ha. Mo antumi anyɛ no hwee. Oh, saa na ɔka ɛ. Yɛn yɛn nti yɛn yɛn. Nti mede mede asɛm no ba ha no ɛdeɛ. Ɛna ɛkɔsi sɛ bnsɔfoɔ refrɛ no ɔsɛ an masan de asɛm no aba ha bio mamfa asɛm no amba ha. Mede a. Ɛhɔ koraa deɛ gya to hɔ ne yɛni yɛn nkɔmmɔ. Enti social welfare hɔ no hɔ deɛn na wɔka kyerɛ wo? Wɔka kyerɛ me sɛ bɛrima no sɛ ɔkɔ srem aba ɔbɛsan abɛfrɛ asɛm no. Mehwɛ n'anim hwɛ n'anim wansan amfa asɛm no ankɔ hɔ bio. Okay. Ɛna sisi nso ɔsɛ akasa akakra ma mewu owuo nim kata ɔto. Mepɛ sɛ mebɛka kyerɛ mo sɛ monka kyerɛ ma n'aso nte sɛ mm. mefrɛ yɛ kurom nsuo mmienu abɔ dua. Ebia sɛ akyina bi akyina bi sɛ mewu na sɛ akwadaa no nyini na sɛ ɔde akwadaa no nyini te sɛ bɛrima wei na sɛ bɛrima no agogo na ɔde one seed koraa ma no koraa nsuo no nya no. Nya abotra nsa to bo. Nkra wei me ano kyerɛ sɛ ɛɛdu ma me. Hwɛ camera wei mu na deɛ bɔ Zack din na wato nkra no ma no deɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ deɛ ka kyerɛ no. Meka akyerɛ wo woanhwɛ Baba Musa wokɔgyina baabi wokɔgyina baabi na wohwɛ sɛ Baba Musa ɛma wo sika wanyini ɛ na wo nkɔkora bom koraa na sɛ na mi ma wu sa kakra ma mawu na sɛ mi ma wu na sɛ oyi one cedi ma ɔsɛ ne papa no wɔ a mafrɛ me kurom nsuo abɔ dua. Wabɔ dada. Mabɔ maka to hɔ. Maka to hɔ dadadadadada. Nsuo no nso so kasa a na wagye wagye atum. Wabɔ zaki dua. Sɛ akwara no ma no nfa ne biribi ama ɔsɛ ɔhwɛ no mi na mahwɛ akwara no sɛ 10 years na mahwɛ akwara no. Ɔkwara no wɔ fie sɛ. Ɔwɔ 10 years. Mi na mehwɛ akwara tɔ no books tɔ biribiara na wo mma kɔ. Na Zaki wonim baabi ɔteɛ? Ɔte dwaase ha yi ara. Wakɔ hɔ? Makɔ hɔ, ɔka kyerɛ me sɛ ma me ba hɔ biom na me me ba hɔ me bɛyɛ dede yɛbɛyi no adi wɔ n'adwuma mu. Ɔyɛ dɛ adwuma? Ɔyɛ bank manager? Ɔyɛ ɔkeka abobo yɛ a na ɔsan yɛ cleaner wɔ hɔ. Oh, okay. Na yɛ wokɔ akɔyɛ dede? Mekɔ mekɔ na ne nkurɔfoɔ na wɔwɔ hɔ no sɛ me ba me ba bɛgye sika me bɛha wɔn adwene. Na wo ba no ankasa no ɔne ne wo yɛ Me ba no ankasa no waware ɔka kyerɛ me sɛ megyae. Memfa akwadaa no mbrɛ no. Mede akwadaa no kɔmaa no a, ɔsɛ ɔma akwadaa no nkɔ sukuu na ɔte hɔ, ɔsomasoma no. Na mesan kɔfa akwadaa no de no baa me nkyɛn. Nti me mehwɛ akwadaa no ama no akɔ sukuu na sɛ mebɛwu a, me mebɛwu ma wo mbɛdi me me mbɛgye me me brɛ ndi. Nti ma no fa ma no gyina baabi koraa nkasa akwadaa no ɔma no sika da. So hwɛ yaw a medi wɔ mu mewu kɔ asɛm a saa yaw no ara na medi wɔ mu. Oh, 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 oh. Ɛyɛ asɛm o. Zach. Mɛne kɔgyina baabi nka sɛ. Meba, meba, ma, ma menkɔ Zach hɔ na menhwɛ adeɛ bi sisi ɛ. Hello? Okay, stylish hwehwɛ Zach ma me na ɛɛ eti ma me. Ogya akwadaa no hwɛ na akwadaa no wɔ mfie bɛyɛ sɛn? No, ogya akwadaa no hwɛ na wɔ 8, 8, 8 months. 8 months. Ɔbɛto akwadaa no din ara na akwadaa no nante kakra na 8 months no ogya akwadaa no hwɛ. Ɔno ɔhwɛ akwadaa no na ɔma no akwadaa no ta 150 1.5 saa tam no. Nti efiri hɔ ara na ɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye akwadaa no ɛkɔ ka ne mma no. Na mi sɛ ah na wo anware yɛ me ba no ɔsua adwuma wo anware no. Ɛna ɔsan gyae na esi agyaagyaa mu. Na ɔba no fa ɔba na akwadaa no wɔ mfie sɛn? Wo ba no nso wɔ mfie bɛyɛ sɛn? No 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 ɔwɔ 15. 15 years. Na ɔno na ɔwɔ yɛ. Na ɔkɔsua adwuma na ɔkɔhu wɔ hɔ. Nti sɛsɛ yɛ ankasa no ɛde ɛdeɛ na wopɛ wopɛ sɛ ɔmmɛhwɛ nkɔdaa no anaasɛ. So ɔhwɛ akwadaa no deɛ a aduabɔ no. Ɔwɔ abɛkɔ akɔda no. Abɛ abɛfiri so ɔhwɛ akwadaa no pɛ aduabɔ no bɛfiri so so wahwɛ akwadaa no ɛkɔpem akwadaa no anyina kɔpem te sɛ bɛrima yi ogyina wei ne sɛ mi ma wu a ne sɛ oyi one thing koraa ma no pɛ nsuo no bɛfa no. Okay Zach. Yo mama. Ɛte sɛ. Nyame adom bɔkɔɔ mama. Na awiei wɔma Maame Faustina Azuma wɔte nisuo papapapapapapa. Akwadaa no a wo ba no wonhwɛ no adɛn? Mama, wei ka ho wei ka ho two ta wei ka ho four tam na wɔba wo o. Ah na me ba o, wo se wo se odi kan de wo ba yɛ yɛanyɛ hwee yɛntumi nyɛ hwee. Me. Kyerɛ no. Ɔboa wo se ɛmi de wo de kɔ ayi ɛ social welfare afɔri kuro wa kasa Mama, mi di mama. sɛ wa wa sɔ Dabi mi yɛ sɔ wa yɛ di wa bɛ yɛ mi nkasa kyerɛ bebree sɛ. me me de me de nneɛma nyinaa ɛba hɔ a. Wo de deɛ na ɛba. Mehwɛ wɔ TV so mehwɛ wɔ TV so sisi a sisi a na mo frɛ me mehwɛ wɔ TV so mewɔ me dɛm na mehwɛ o. Maame mo Osisi mi. bisa ne se. Pɛ sɛ osisi mi. Mo bisa ne se me ne na awo ana. Woyɛ wo ne me woyɛ deɛ ɔbɛte me na mehwɛ akwadaa no wo ne me woyɛ me na mehwɛ akwadaa no akwadaa no mfɛ mɛ mɛ yɛ w'adwene sɛ wowɔ akwadaa wɔ baabi o mɛ yɛ w'adwene sɛ akwadaa no wowɔ wowɔ akwadaa wɔ baabi a ɔbɛnyin a wobɛka kyerɛ sɛ ɔba no no hwɛ no a me mɛhwɛ no na ba mɛ bɛka wo sɛ akakra mɛ mɛwu ɛna metwa akwadaa no ho ma. Me me ba o ɛ Zach. Mama. Mekyerɛ sɛ wo ba yi wo maame na nɛn adɛn na wonhwɛ no. Mama ma wo ma wo five me me akwara wei nti a mentumi nhwɛ no momfrɛ akwara no wɔfa no biribiara wɔ wɔfa no nsɛm why. Ɛɛ ma mentie w'ano asɛm ɛɛ dɛn na ɛwom deɛn na asie. Sɛ wɔdi kan ba wo hɔ da o wɔdi kan ba wo hɔ da. Ɛɛ no na me maame na ɛwɔ ha mpakyɛw na ɛnyɛ me a. Dabi saa time no na wo na woyɛɛ akyire na wo maame bɛyɛɛ. Ayo. Ɛhɛn wɔbɛsɛe no wɔ hɔ pɔtɔɔ wɔ se an me mentumi nhwɛ ba wɔnoa wɔ me me meyɛ fa nkɔfa akwadaa no sɛ mede kɔ sukuu. ne yere yɛ tii no a na wayɛ ne basaa na wafa akyire wo na wodi ka post ɛyi no wɔ ɔdi ka ba wo anim ɛna mo frɛ me. Ɛmfa ɛno nto hɔ, sɛsɛi wasan aba sɛ akwadaa no hwɛ korɔ no ara. Ha no, ɔde me akɔ Bodi Junction ha yɛ Bodi Junction asɛm a ɔwɔ dwo ɛwɔ ɛwɔ afrɛ no sɛ ɛwɔ ɛwɔ ayi ayɛ afrɛ no sɛ. Zach ee, mekyerɛ sɛ asɛm no deɛ woka ne nyinaa no nyɛ ɛno na ehia me. Mekyerɛ sɛ dɛn na asie nti a wonhwɛ akwadaa no? Wonhwɛ akwadaa no deɛ ɔngyae. Mese me mentumi nka sɛ menhwɛ mo maame no maame no wɔte wɔ no. Hello? Mark. Mama. Kasa na metie wo me dɔ. Mama moma moma me moma me me kɔ baby sisi a na magya na me TV so mepɛ sɛ meba hɔ. Korokoro nso wokɔ baabi sisi a. Ɛmɛ tɔ sɛ. Mongya me din mepatɔ mongya ɛɛ mongya me din mongya me din mepɛ sɛ meba hɔ. Ka sɛ ɔbɛ nyina ɔbɛba bɛhwɛ no. Ɛɛ me mongya me din wɔ TV no so mepɛ sɛ meba hɔ why. Dabi o mekyerɛ sɛ wobɛba hɔ no na yɛn yapɔn enti kyerɛ deɛ wonim mu kakra yi. Maame mennim deɛ mama mennim deɛ kwan na memefa so mekyerɛ ma asɛm no maame mennim deɛ afiri me hɔ me ne wo ba na ɛwoeɛ me ne wo ba na ɛnyinsɛn wo. Me ne wo ba na anyinsɛn. Ana me me kɔ w'anim. Wo ne akwadaa no koraa na me ne wo kɔ ne busua no nyinaa kɔtena ase. Ana me me sɛ mɛtumi ahwɛ no na mo so yɛ mehwɛ akwadaa no ama no awo. Wo nso wobɛgye kɔsuaboɔ sika ansa na mato akwadaa no di. Maka kɔsuaboɔ no sika no nyinaa ama wafa agye ne kontafo agye ansa na ɛtu akwadaa no din. Meba meba kwasiaboɔ no wɔtua sɛn? Ekoro akyɛ wo bɛyɛ ekoro bɛ agye bɛyɛ fɔm no. Maame, wogye no kwasi ɛbɔ sika. Ɛtu akwadaa no din ɛna ɔma ayi 3.5 for ɔma 4 million sɛ nfa totɔ akwadaa no ho nneɛma ɛna yɛ ɛma maame no ntɔ adeɛ a ɔbɛdrɛ. Wagye no kwasi ɛbuo sika. Mengye no kwasi ɛbuo sika bia. Zak wɔsi wɔnye wo kwasi ɛbuo sika. Wɔn na wɔto wɔn wɔangye a wɔ wɔagye wɔangye kɔsiaboɔ sika a wɔmfa ne Akwadaa no tɛkrɛma school nka fees ne nan ayɛ ne nan. akwadaa saa sika no bɛtumi ahwɛ akwadaa no akɔpem ɛ ɛ 100 years. Dabi wɔse wogye no kwasiaboɔ Wɔboa sika. wɔboa gye no kwasiaboɔ ɔbɛto akwadaa no di saa Ante sika. ee ante Yɛ na ɛde ante saa sika no bi. asɛm no adansefoɔ wɔ hɔ bebree baabi a wɔde ma kɔ no nyinaa no mede pepa no nyinaa bɛba monha mo ho. Enti sɛ sɛ dɛ twa to ama akwadaa no sika yɛ da bɛn? Ma wo five wɔ meyɛ adwuma na mentumi ka sɛ menhwɛ me ba. Nti da a etwa to a womaa wo ba no sika yɛ da bɛn? Bisa wɔn a ɛte hɔ no, ne nyinaa firi ɔno. Ɔno a efie no, ɔkɔɔ mama Efi hɔ no, wodi kan ka asɛm no a ɔkaa mama Efi, ɔma Efi se, gye sɛ wanyini, fa akwadaa no ma ne papa wɔnhwɛ no. Wo se wɔmfa ma me da. Ɛna woka kyerɛ maame no sɛ wotwɛn ɔgye na awu nti owu a woba abɛfa akwadaa no. Me, me, me sɛ owu a, me, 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 Deɛ ɔka kyerɛ no, me sɛ owu mɛtumi a. ayi me phone so ama no aka kyerɛ, ɔsa ka kyerɛ me mɛwu na metwe akwadaa no ho ma nso, mewu a, akwadaa no bɛba. Tie, tie, deɛ wɔpɛ sɛ, kwan a wɔpɛ sɛ wɔde fa, deɛ wɔde fa ne mba ba no nyɛ, sisi ano, anyɛ me ne na ɛwoeɛ, mommisa sɛ me ne na awo ba, mommisa no. Mpo a, wo ne ne ba baa na awoɔ. Ne ba baa no koraa, ne ba baa no koraa, wawale koraa na ɛne ne, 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 wawo bɛyɛ mmienu, adɛn na ɔno no wɔgye ne nana asɛm na wɔgyina so, asɛm no wɔ court, yɛbɛkɔ. Adɛn, adɛn na woha m'adwene saa? Da a etwa to a woma akwadaa no sika yɛ da bɛn? Wɔn na ɛte hɔ no, bisa no. Na mebisa wo, krakye. Bisa no, bisa no, mama, bisa no sɛ wɔn a wɔte hɔ no. Waa bisa no, waa, waa kasa bisa no. Amɛnsa yi akwadaa no ba ha, wo na wosoma akwadaa sɛ wɔbɛgye sika o, bɛyɛ 3 weeks no nie. Akwadaa na fɛ afoforo sɛ ne baag atete, ɛna wogye 2 million maa ne sɛ ɔmfa nkɔtɔ baag. Bɛyɛ 3 weeks, wɔn ma akwadaa no ba ha. Nti mewɔ Akwadaa no kurom ba na ha no bra ɔma bi frɛ me sɛ ɔbaa ba bi wobisa ba apam ne ha sɛ o, ɛna wɔnkɔ me sɛ nkɔ. me ne mu ne nua no nyinaa na ɛwɔ ha, na me sɛ okay, wɔn maame ne kɔ north, nti me ba ma no nkɔgye aduane ma no, ɛna papa no kɔgye aduane ma akwadaa no, me yɛbɛfiri kurom ba yɛ na yɛbɛtɔ akwadaa no. 3 years ni Ana wonhwɛ mese baba, akwadaa no ana nti wo mese deɛ baba ɛno adɛn na wo maka sɛ no ɔba wo abɛsra deɛ me nso bio. biom Adeɛ sɛ kyeeɛ na mese akwadaa no mede nyi na akwadaa sɛ no ɔbɛgyina kɔma wo. baabi na sɛ ɔbɔ ne di a Akwadaa no adeɛ si a daabi me wonkɔ. ma fɛ Ana ne ama nua me mu kurom nyinaa yɛ dɛn ɛfa wo na mokɔɔ sukuu, ɛna mese okay wonkɔ deɛ a, Wobaeɛ no, wo ne kyɛle, wo ne mpaboa. Sɛ watoto ayamdea, akwadaa no ɛnka sɛ ɔbɛ wɔ baabi bio no. Ɛna nkwadaa no nkɔgyaa, ma nkwadaa no kɔgyaa, ne nua no kɔgyaa ne nua mu kɔ. Mewɔ hɔ na ne nua baako Ɛne nyini pɛ na ɔde sika to wo nsam sɛ kim asɛm ato na mema wu kɔ. Ɛno na ɛda hɔ. Yɛ yɛ me me baabi sɛ osika o. Uh, mama meba o. Zach. Okay. Mama. Bɛn na wobɛtumi aba ha? Bena da bra. Maame wɔ sɛ wasɛ me wɔ TV so. Nipa a di ka frɛfrɛ me no. Maame we maame wɔte wɔn wɔn wo mmienu pɛ. Ne mma no kora woyɛ bonsam. Ne ba wohwɛ ɔba woyɛ bonsam. Dabɛn na wahwɛ ɔma kɔɔ na ɔmo ndidi. Wɔfa no wɔ sɛ wɔ hospital wɔfa no sɛ wɔ hospital nti mo frɛ no. Yɛwɔ bi. Gya wasa kudwo aka nkyɛn sɛ ɔno ɔhwɛ ne mma. Hwɛ bosom bia wo de sika ma akɔla na ne bɛ. Wɔdidi ma tɛm. Sɛ woyɛ hwan foolish man. Hey. Wahu wahu wahu. Awo foolish man sɛ. Mahu. Kyɛ sɛ. Wohwɛ wonhwɛ ɔba yɛ kɔka na wode nenam nam ha keka nsɛm basaa. Wasɛ. Wowie na wote hɔ no. Wowie na wote hɔ no. Woyɛ tirim ni obi ware wo ba a wogye nantwie. Adɛn na wode me deɛ wopɛ sɛ wosisi mi. Me deɛ wopɛ sɛ wosisi mi. Wawo mmienu wawo mmienu wantumi ahwɛ wɔn mo wawo bɛyɛ mmienu wantumi ahwɛ baako da safo wopɛ sɛ me ba no mmɔ korɔ no wo. Ba bɛ me ba no ɔyɛ adwuma wɔ Poco transport hɔ o ɔna ɛhwɛ Poco transport yard no. Wopɛ sɛ me ba no mmɔ korɔ no wo ba no da safo ɔdeda ha wɔda safo ha yaa wɔne nkurɔfoɔ na ɛnam wankɔfa no aba fie. Amana. Dabi dabi to. Mami mami akɔkɔ de cruise bɛba. Na wo ba no wanyini sie me wanyini wo a wote hɔ. Wo a wote hɔ, wɔnyini see me. Transport ne nneɛma no, ɔnyɛ korɔmfoɔ. Wɔ wɔ ɛkyɛn sɛ wɔkɔfa baaba nwo. Aboa te sɛ wo na ɔyɛ korɔmfoɔ. Me ba bɛrima yɛ korɔmfoɔ. Ɔno ɔyɛ adwuma wɔ koko transport. Ɔba bɛrima no wɔnyini see me, wɔware. Wɔware, ɛna wɔware nka ɔbɛka nkyɛn sɛ wɔaware. Wo ni beebi da, wɔn nso wɔn ni beebi da, wɔn ni beebi da. Me ni beebi da, wo wɔ beebi da. Wo da obi hɔ sɛ. Monkɔhwɛ ɛɛ campus, wɔda campus, wɔda campus. Wɔn a ɛte hɔ no, wɔde hwee da. Ɛna meda campus. Krakye, wɔda campus mpo a, mese dɛ etwa to a. Wo wagyimi awo, woyɛ kurasini. Wɔfa bisa no, wɔba akwadaa no baa ha no, akwadaa no baa hɔ no. Kurasini. Ɛna wɔba sɛ wɔbɛfa akwadaa, mewɔ dɛm o. Ɛna mete obi dɛ wɔ dɛ wɔ danto na wo dɛm. Ne nana ba sɛ wɔbɛfa akwadaa no. Ɛna mese wɔn na baba, ɛna gye 50 cedi, wokɔ sukuu abra. Akwadaa no si yoo. Mewɔ dɛm na papa bi fɛ no 50 cedi sika. Me me bɛ ha adeɛ o. Kura ne three years ne 50 cedi a wode ama kura. Me mba. Ɛna papa no bisa Gya wa sa mo mo bra ka fo kasa na me na me nya. Awusu a maame bi yɛ tiri na wa ɔbɛsɛ ma kyerɛ maame no. Ɛna maame no de yɛ no papa. Ɛ ɛ yɛ wɔtɔfo yɛ wɔ nta tɛni na yɛ wɔ ntafo ntafo bi no asɛ yɛ di. Me ni mo wee. Ɔnyɛ bosa na nipa pa. Wo yɛ ni wo nim bosa na amammerɛ. Wo pɛ sɛ wobɛfɛ mi mi wobɛsisi mi. Ɛna wosɔre ba ha. Wobɛsisi mi. Ɔbɛsɛ ma kyerɛ maame no na maame maame no sɛ yɛ ma. Me deɛ ma bɔ di ato so. Wo deɛ akwadaa no hwɛ wa. Akwadaa no bɛ nyini na ɔhwɛ wo na sɛ mi wɔ sɛ kra mɛ mɛwu. Maame fa so. Kra mɛ mɛwu. Wɔde kɔ mi ni hwee. Mese ɛbena da bra ne yɛnka asɛm no. Wei maame wei mi mepɛ sɛ mehu n'anim mepɛ sɛ medum TV no koraa mepɛ sɛ mehu n'anim. Ya me so mepɛ sɛ mehu w'anim me so mepɛ sɛ mehu w'anim. Ɔyɛ aboa paa nipa a respect ne kura nyɛ wo. Ɔdasapo ha ya ɔdasapo ha ya ɔnkɔ wale ɔnkɔ wale mo nka kyerɛ no. Ɔnkɔ wale yɛ ma ɔgyi yɔ. Na wo sɛ anyi wo na ne ne kasa saa. Dabi maame no bebe maame no de me fa me ɔbɔ me. Wo de me nyansa yɛsi hwɛ ɔba mesi hwɛ ɔba me na me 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 ma madam. Yɛtwa asam no so ɛnkasa ɔba wɔ baabi ma mo ma ne mba bena da. Madam me maame ne maame wei a me ma ne da abɔnten da wɔn na ɛte hɔ no me maame no na me ma ne da abɔnten da wɔda abɔnten. Nti ma bɛ tiatia fam ama ma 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 ma. Me maame no me me maame wei na me ma ne da abɔnten. Wɔda campus me me yɛn fɔ nkɔ campus bi wɔn tɔ deɛ no hɔ na wɔda. Wanya aboterɛ maame ɔyɛ ma mpɛ. Maame deɛ ɔmo wei ka wo fɔɔ tam na wɔde da nsira ho wei ka wo fɔɔ tam ɔkɔ bi a ɔmo nka bi mma no wei ka wo fɔɔ ɛna na wɔbɛ wie so sɛ mi di saa. Zack eme se akwadaa ne ho asɛm na me deɛ me ehia me mo mmienu mo asɛm no ehia me. Wobɛtumi ahwɛ akwadaa no ama no asɔ maame wei so ne ba yɛ nti na me ama no yɛ saa. Wo maame awu yɛ me na me kyerɛ wo yɛ bɛnfoɔ. Wɔntumi nyɛ me maame da wɔntumi nyɛ me maame da. Saa. Wɔsɛn wɔsɛn me too much. Mama Tumifoɔ. wode ma kɔ wode ma kɔ wode ma kɔ ayɛfrɛ ne sɛ. Zack wɛn meba meba awia bɔ dodo twɛn twɛn twɛn. Asɛm no koraa da court sisi asɛm da. Twɛn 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 meba twɛn mama akwadaa no sɛ sɛ akwadaa no wɛ. Mia na mema lɔfɛ na wo ne ne nɛteɛ ah na de na ɔso wo da abɔnten. Meyɛ metɔn adeɛ wɔ campus adeɛ saa na yɛn nyinaa nyɛ nipa baako na ɛda hɔ. Okay. Ɛ yɛda yɛsɔre anapa na yɛkɔ fie anapa yɛkɔ dware a na yɛasan aba. Motɔn dɛn mpakyɛw? Nsuo nsuo ne kooku na metɔn. Oh okay okay okay. Uh, Zach wɛn. Wobɛsɛ me di saa wode no kɔ wiase. Me maame no ɔno ma wo nda abɔnten da wo ba bɛrima no ɔwɔ sika ma no han dan ma wo. Nka sɛ bɛda bɛda yɛ o. Bɛma me ba bɛma no aba wɔ hɔ. Wo dɛ mɛmi fɛ me ba no bɛma no namba ma ɔno na ɔtɔ so ekuko transport no. Ba ɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Korɔmfoɔ na ɛnam. Eti bɛma no aba no hɔ. Bɛma ɔno kusa aba no hɔ aba. Wobɛwu. Ɛdeɛ mɛnka saa. Twɛ san. Twɛ san. Ɔde safo. Wanyini sii me. Wanyini sii me. Ba no anyini sii me. Ɔnkɔ wale. Hey, Zach wei, mɛma producer afrɛ wo akwadaa no ho asɛm ɛna yɛka. Weka wo fo, weka wo fo, weka wo fo. Bodi Jensen baako. Hey, akwadaa no ho asɛm na yɛka eti bra. Asɛm da makom sisi ya. Ɛdɛ. Me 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 to ahwɛ akwadaa na ma na so maame wei so. Bɔ obi ɛfiri akwadaa ɛkɛm ɛkɛtɛ ɔmo Ma wo five, ma wo five, wohu me mmaa na, wohu me mmaa na. Ɔno ɔbɛkɔ n'akyi. Ɔno ade sika na ɔwɔ. Me me se. Ade sika na ɔwɔ. Ɔwɔ sika. Wɔn deda deda abɔnten a na wosɔre a wompɛ wompɛ ho antena na wohyɛ nipa bi sa na wode ne ma. Ɛna mpɛ sɛ meka ma ne te sɛ. Ɛɛ ɛɛ meba Zach. Wɔn ne ba ha bi. Wɔn di ne sika. Hello. Wɔn fa ne ho. Zach. Na wɔn mpɛ ho ahyɛ ma me maame no me ma wɔn da abɔnten da. Na ma wɔn da. Na wo deda abɔnten a wo wo hyɛ ni ni me ba abɔnten a wɔda no deɛ ɛno ɛfa ho bɛn na yɛ me me yɛ bɛdwuma na me bɛ ho stylish o ma ne nkasa gye no na ne campus nkasa anfa ho campus nipa na da hɔ Kwame Nkrumah University kɔhwɛ nipa da hɔ yawe kurasini mɛ ɛ ɛ mma ne mo ma ne mba ha yɛbɛhwɛ akora no ba duabɔ no wɔn ka ehu sɛ duabɔ da so nti na ma me de baeɛ no wɔn hu sɛ akora no ɔbɛnyin te sɛ bɛrima yɛ ogyina hɔ na wɔ agogo a wɔn ka ehu sɛ ɔ ɔ ne wɔn gye akora no kaprɛ ɛndi. Sɛ akora no ogyina sɛn. Nsi ɔwɔ ɛ class eyi class 2. Ɔ class 2 ɔkɔ school ɛ. Ɔkɔ ɛ ɔkɔ ɛyi ɛ ɛ 8 years. 8 years. Kyerɛ wadwene mehwɛ adeɛ. Naima, Nyame nhyira wo. Ɔda wo ma. Nti na Nyame adom wo nyansa ne aboterɛ dɛ. Na yɛdi kan, ma menkyea yɛ nana otumfoɔ te kɔkɔɔ so. Nana mebɔ me mu ase ma wo. Ɛne ne kyea me. Ɛna nkye hene. Na werɛ fi nkye hene mekyea no. Naima, wobisa me opinion a, ɛfiri baabi na abɛdu baabi sei o. Nti maame ne ne ba baa no a ɔwoo ba no ɔwɔ he? Ɛhɔ na me nso mente aseɛ no. That's all. Maame ne ne ba baa no ɔwoo ba no. Ɔno mmom so agya akwadaa no ɔkɔ n'awadeɛ. Ɔgya akwadaa no gyegye. That's right. Wo se wode akwadaa no maa no, ɔde akwadaa no kɔsii fie, ɔma ne nkɔ sukuu. Na kyerɛ sɛ wayɛ akwadaa no sɛ asɛ ɔte fie. Na ɔsomasoma. That's right. Ana wode ho yaw ɛkɔfa wo nana no. Ana ɛwo ba no ɔwɔ adwene mu haw. Ɔde sɛ bɛrima no ho yi na ɔde yɛ akwadaa no sa. Sɛ bɛrima no wɔ nyansa sɛ ɔhwɛ ne ba. Nti Naima, hwan na ɛhwɛ ba? That is the question. Hwan na ɛhwɛ ba? Me ne wo na awoɔ. Womfa akwadaa no ho. Ana ɛyɛ bɛrima no nso ayɛ n'adwene sɛ mɛhwɛ me ba. Na mmom mehia akwadaa no aka me ma ho. Anka yɛde kɔ adwendwen mu a, sɛ yɛhwɛ sɛ akwadaa no yɛdi adi sɛ yɛte no. Ɔni sɛ yɛte no, but maame no nso ni time. Ɛsɛ nana yi na ɛsɛ sɛ wagye no a wɔhwɛ no. Mɛkyɛ me me de ka asɛm sɛ ɔni nkwa sɛ yɛte no mpo a, maame no a me ne ne wɔ ba no ɔno nso ni time. Ana me bɛrima yi nso nka mewɔ time o. Nti ɛnyɛ ɔmo adidi atɛm na asɛm na akɔ meka asɛm no sɛdeɛ asɛm no mesi te aseɛ fa. Okay, aka 30 seconds. Nti nka sɛ abaayewa na me ne ne wɔ ba no any time n'ani na fam koraa sɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no a, me a me ne ne wɔ yɛ me nso mewɔ time fa akwadaa no ma me anka bɔne biara anim. Ana na mama wɔn pɛ sɛ ɔde akwadaa no bɛma no. Kyerɛ sɛ yɛ ɛmfa akwadaa no ma no no ɔwɔ sɛ ɔbɛyɛ akwadaa no ho adeɛ wamware akwadaa no wamware me ba no. Ɛno yɛ amammerɛ. Ɛno yɛ amammerɛ da hɔ. Ɛwɔ yɛ kurom yɛ ayɛ akyiwadeɛ no no. Wofrɛ ahemfo ahemfo kora kra gurikyifo a yɛ amammerɛ no deɛ da hɔ. Ɛno nti wɔn sɛ ɛhɔ no amammerɛ. Nti bɛma efie ka sɛ ɔnkɔ ɔnkɔ ɔmmɔ ɔnkɔ ɔnkɔ mɛyɛ ntena ase na sɛ biribi kakra na ɔmfa nto mpɛ no yɛ mbra no mu anim na ɔnyɛ akwadaa no amammerɛ na ɔmfa ne ba nkɔ. Ɛno nso so deɛ ɔsɛ da wo nso so wo ba kɔ ware a woyɛ bi ɔno ne ba ware a ɔyɛ bi. Naima, to conclude my sermon no ɛne sɛ amammerɛ no a abɛhyɛ hɔ no ana ama asɛm no ka no abɛyɛ ka no o nti maame no nso na ɔyɛ baa panin no ɔnim biribi no na ɔsɛ yɛ amammerɛ so nkyerɛ saa nti sɛ me ba na ɔwoo ba no ɛnya kwan nhwɛ akwadaa no na sɛ mete ase deɛ a nti na mebisa sɛ so. Sɛ Nyame amfa saa amma na maame wo nso na wonni hɔ a nti nka amammerɛ no akwadaa no ɔbɛkɔ he? Okay. Wote ma ase? Mm. Nti seesei no me nua bɛrima no mesrɛ no a ɔnte aseɛ. Ɔmo deɛ ɔmo amammerɛ mu no woyɛ akwadaa no ho adeɛ anaa woyɛ biribi akwadaa no yɛ wo deɛ. Nti ɔnkɔyɛ akwadaa no ho amanneɛ amanneɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye akwadaa no a ɔnkɔyɛ no afei ɔmfa ne ba nyɛ dɛn nkɔ no ɔne maame ntam no asomdwoeɛ mmra. Ana sɛ ɔnya nkɔyɛ amammerɛ no nso deɛ a Ɛnneɛ na maame yi ka sɛ sukuusɛm ne ayi no, ɛsɛ ɔpɛ biribi kakra yɛ dɛn ɛba. Okay, yɛ yɛ yɛnhwɛ sɛ ɔbɛba. Da so. Na afei yɛtumi de yie atoa yie. Akwadaa no books nyinaa me na metɔ. Me metɔn adeɛ wɔ campus, me ara na metɔ. Meyɛ biribiara. Ɔde mama ansa na ma ne mmra. Hmm abusua ɛnɛ deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o, ɛnɛ case no deɛ me na menim sɛ ɛyɛ case dada nti ɛnɛ deɛ nka asomdwie ɛna yɛreba abɛka wɔ ha sei nanso ɛnɛ deɛ fire ankasa, fire ankasa na akɔ so wɔ fidua mu ha sei, ntɔkwa a ɛrekɔ so yi deɛ ano ɔden, na abranteɛ no wahyɛ bɔ sɛ ɔbɛba ha sei ne yɛatena ase aka asɛm no na yɛde yie ato yie nti yɛbɛtwɛn no, update biara ɛtɔ fam a mede ba abɛdan wo, aha ɛyɛ Emergency Ghana TV, like na afei share na subscribe, me din ɛde Nana Akosua Adepa, yɛbɛsan so ahyia dasani, makra wo a na mada wo ase.